kuchem nyame minyi unama mansuro osande iye mikuchifu se matam fudoso denara oweradi mechimi niti misi wataba kesinasi Come hunti minshrohe. O come hunti nkunimdie o come hunti inshra. Busia ebia obiara me de enchia kese na de mawo ewo nyame agya oba na sunsun konkro nam just sure pass o de eye. Ayadom 106.3 FM. Adom Ahengua na nim dwumade edi kan na ye de bro. Ene eye dwala. Eye dwala. 1st June busumia etosu ensia eda edikan na ya bo apa ho emiti edu enkron adwada edikan ewo busumi ya ye frɛ no eye ohumobo aye ohumomo ya ye hu yamobo ho amumu you ni enva no mobo no eye ohumumu ena azim fandie na yede ubi ability obrazi obrano wadzi obrazi match ho ayen bro fe obrazi to be bread why the wa bread na obenya so faso adi. The month of June, 1st June, first Monday in the month, first Monday in the year 2026. Yeko. So him party at the Rabusminsia. Takensia da yenim. Pemusi ya. Tebusia every sabre you cree. That is also money down pay na. On so cost second half no. Wo cost second half one. First half no na eni yigina mu
First half ni digire munti ko July na just say second half. Eurem. A man dano Mother's Day no. Ambitwam yehu said ye moye no. Yehu ni pa said ye moye no. Abusumi we say here Jano Busumi. Father's month. Edi eni betu say ya ni ahwe. Obama na twemu say ya said ye ambulance twemu a. Ya hwim. Ne ko. Enti edru the fathers. Oh na na wan say fathers ya na edru anu mani sa. Fathers? All right. Fathers. So for penny wa obechiri mu agya no. Obi agya okura apostolic ministry. They laid the foundation. All right. Odi for ba wa hanti. Ebe hedge medina se mana bompaye. Yes medina se. Di for ba mbajo mo achi. Eja. Na ho ti say. Eja na dom. Ohoye. Your friend Agnes Ajwa Ajiwa. Ya na bro fudinde sesu. Enu anu yewi. Baje ye mompai. Ya da wase nkunimdi hene. Asede nyina ya odia. Wo ye kese. Yesu wo ye kese. Na wutumi ade nyina ye. Anape wo bie yem ya ba. Erade mempai bone se. Madwumadi ebedi bia bafa no numu se wo Kristo aso mrase. Pejetiefo ba wani mowura. Ana no pe Erade mo wasam ye no funsuo entene fefie bia mu. Na no hi oje onye oje. No ne ne daso onye ne daso. Afi Erade dwumadi ehya wonsa. Bafa dwumadi nyina numu se aso mrase. Bekasa na ye wi a ye de aseda ayeye ama odin. Esansa okaye ho nti. Emso beye nwanwa na yinkunimdie na mansan nyina enyamumfaso de asedan kan wo Yesu Kristo wudin mu ene ya bompae. Amen. Amen. Adom FM. Adom FM. Erade wona wo ya fanti tumi se bibi. Ni afade edu nsahwe. Cindy Thompson. All right, abusianti amo asa kwa babie mu aba Adom 106.3 FM. Dwumadi ya friend no Adom Ahengua na dikan na ye de ebra we bechiaw machia NS Kwame Rimpon Papa Kwame Rimpon Baba bechiaw za weekend na wa wo fase wuja no kwan wa chim kusi chakase na medema achim wanchi ne otie tuso so osabere apia Chiana papa smedu apia onim papa abofra na mti haja michia busiafo wo yina asabia michia papa asabia hwan administrator Accra West Resurrection Power Living Bread Ministries International michia no mikanze so far na okan we de michia we bia de fidi atro bia michia ke for ye chia ana echia eye adwa chirewa Dickness and Dickin George entry oboku entry wa na entry oboku entry. All right, so penny butu ha say so for Stephen Johnson Agyekum I catch us the whole Ghana when you be the whole Ashanti with two Christian in pa na Prof Dimi no afa abosusi Stephen Johnson Agyekum, General Overseer of Banner of Grace Family Chapel or
ɛno office hɔ no butu odiifo ɛne ɔsɔfo bedi akyiri sɔfo maame sɔfo baa CEO enumerous wa yɛma mɛrɛ Agyekum wɔ ha sei in his own time ventures yɛma me wɔ ha me say ami bɛkɔ adwuma nanso so bɛfa bɛka nyamesɛm ɛwɔ dɛ kyɛ sɛ adwuma nyɛ adwuma ketewa wɔntɔ maage maadeɛ mɛmadeɛ nkwadaa de wodi tu kwan de yɛato ne din de wɔkɔ suku de wɔkɔ wareɛ nyinaa bi wobɛnya. Alright, Bizochi mchiao papa. Bizochi mchiao. Adrikus complimented papa odano mchiano papa. You welcome once a much. Enti usan for mamu nyina kwa ba. Yeah, no hard in bi on. No sir, you found the account so yeah, no. How do the aso your ba no agi, e be ba no agi. All right, so for Ephesians chapter 6 verse 1 eba form. Yo, and yehi. Yo, e chia tiefo nyina. Tiefo agye so. Achim so adrofo mama. Mami. Ne wo maka. Amatu. Lu. Mama Lu ana. Lucy mzana. Lucy ni ai ni to no. Enti mama. Eni elu. Na mi shira wo bebre. O man hin so me chia no. Uchiano. Kwabran Santi. Kwabran Santi. Uchiano. Akopɛ numere. No size. Onu bie moshie. Uchiano. Chia e papa nso bishop. Ebi o bia ne Mama Monica. Mama Monica. Chia o. Mi shop be yenti Awurade asɛm. Ɛwɔ Efeso nwoma no. Tinsia. Itrinsia ne nchichemu baako ɛde korɔ yenti Awurade asɛm. Ɔse mma ne agyanom ntie. Ɔse mma muntie mo awofo asɛm Awurade mu na yei na etene. Eyi mu mienu di wagya ne wo nani. Yei ni mmaransɛm a edi kan a bohye wo mu. Na awie wo yie. Na onna aware asase so. Bacho yemfansi wa. Se ya ba. Ebe ya ba. Ebe ya ko papa. Ebe ya ko pa. Ade o me abo. All right. So yanko so busumi ye janom busumi. Said ye kan no busumi we se Paul anko Rome so be ba Paul. Enti ejanom was ye bofu dawuro. No obi am no say ye janom busumi. Father's month sama me for the na mamfo ne hype no. Edi ejanom so wo ho. Na no kwasem wo mu ni say Onyankopon a obɔ ade no. Obɔ wiase we gina emerema so. Bema na wo oba. Emma free bema mu. Ene baaye. Ena oba be wo bema. Enti si e ka emma nyina wo magya. Ene ye. Enti na wo se wo nyina eba. Na wo di anidie kese emma because ye wo agya ba akopɛ. Oni Onyankopon. Oba ade ono ni Onyankopon. So no na ya na eduru bebi ana ya na nanma beka asase ya agye ya ma no oba. Nti ye no di asase ya na yakoto edo. But agya ba akopɛ ene wo ho. Na strosem no mayeti ase ni nti e wo se ye di agya no mu ni. Ne se abofra bia nya ne nkwa ana ne sunsum free agya ho. Said ye no no ye nya ye Onyankopon ni yeti na ma bia ne tiri no Onyankopon enti no ye nya ye bibia free because onyame ebo ade no se moma ye nya onipa se ye nsuman so se ye nseso enti obarema no onyame bo won but no oba no wom enso no oba no nadi enti no abofra bia nya ne honhom efri na gya ho de enti e wo so wudi wagya ni kese eno no enti ene ibusumi a eye agyanom busumi alavo agyanom busumi baba na commercial ibi ozo aso yebo. You were promised a job, training, you swore everything was legal, but once you left, no contract, no freedom, no news for your family. Some migrations are modern traps. They look like opportunities, but they lead to exploitation, sometimes worse. If you're pressured to pay, if everything is arranged on WhatsApp, if you're told not to speak to anyone, stop. Ask questions.
Get informed before you leave. Your life is worth more than a promise. An informed young person is a protected young person. Message from the Leader Network. All right. So, Jana was able to commercial. Yeguso aye toaso adofenum eniti ade a ewosi ehunu ni se abofra bia wunya honhom usunsum free waja ho onu se kane no se asem si ana se akola bi conversion kana enkofra eja no mumra because se papa duru ope emfa ho ne se de papa ne te abofra no honhom revival is a revival kura no hotono see akoda bi wa se ozo bu ho ane so yare ya ne honto no ya am se akoda no afe neja na afe ne papa ntini papa ba pe utumu se ne kra o maami wo ho ne kra hoto no de ntia ya na ya ni koye maame no se omu wo ne ya na yedidie enso aduane no dodo na ya na efiri baabi ne ko baabi eno ho na efiri no ya na ya mu hunu se we blind side ya mfia ni de bi be huna na mama akoto mpaboa mama akoto bag but baabi efiri de ono yenka wasem de ehu ye no ene ye ka ho asem emum ne ye hunu no yenka ho asem nanso no kwasem ne se ne ye hunu no eye adwuma said ye onyankopon ye hunu no so no enso na oye adwuma no sanete ejanum enti ejanum bosomi enti wo se mamuntie mawofo asem awurade mu di ka no se yawofo asem ne di waja ene wonani to di ka bo ejano ka bo ejano di waja ene wonani enti wo ka ejano ni se wonu ufiri ni mu ne baaye Agyekum no father, because we are the source. Yemu, oh no, adie bia. We are the source. Free yemu original. And it no di baby utiri woni ni. Oh say obi say when ni wajania. It means that you want kasa no when na say unni baby agina wo. So what you need ye ma papa. Oh, you have given it to yourself. Edi obi a onni agani no. Ne kania bedum anajo because o papa de said ye otie bia no asase so awoyi o ma me nko antumi ntina se nyinsa ade se mere nko a eno kra no nyame ba mu so no ye nti bi pen ne ehunu bi pen se oba bi atena se ma bia nka ho ese wanyem kan watumi nyinsa nyame pe ne tumi ye nyame pe ene timi eba mu ma Mary nyinsen ye eno kro se hun konkron ebebutu ne so eti ahoden ne ba ne so ene nti se uba owia we yase ne nko ade yankopon kra safa honam agya so on take that responsibility physically ene nti shakoda no sanity ena ye kan no on ofri David ebusuam because of Joseph nti sir. So no, because of Joseph and of the free David because Papa ne je no ye ne ba preoccupé no and to obey you the mujata David Judani so no and it di waja ne wonani and no ne ade a ehia pa kase enti agyanom e wo se ade anidie mo ho ede ma won agyanom deserve agyanom oh enti obi a wonni na gyani no wo kania bedum enti na no pai ye ma yetiefu ate se bia wo ha me papa nhwe me yes no kre ebi ni mo ho no ma ya na ho kire ene eniema bi nti ene ma wo mujai nanso se wa ba wiase no nko ade wan firi so na beto fom tieni o wan firi so na beto fom papa bi na de wo bae a ene nyame adom enam so ma obenya ba bia gina papa na ode wo bae no dinini I had to say me fa ne say me ti ekura bi ase na enam obi so ede me abakru kasiem amama be ye wo wie na akoyi nipa no boni aye sa eye eja ye ke ho asem dodo mama nkaja ye mama no so nke ho asem ne ye hwese de umesi aka no am be kan ye ma ne de umbeka I was here at Adom 106.3 FM anopay wa bo no nan apam miti aduasenu e konfantiga kra ti abusia Ephesians chapter 6 1 and ye king di waja ene wonani ene abusia besre wada wasunta mpa no ba
waja wo mfa no nya hwee no mpae na waba waja no mfa no nya hwee wohunu so asetrem no simple fani die ma no yeni die ze papa ma chi o wasaid no yo all right Auntie Mary Agyekum mwachi o yeah papa ohuye papa ready do so for ma ho me kura sa engo papa me dasi echi papa bishop ne mame monica baby omo obi ready di onganim aye chi aye tiefo nyina so say ready nshira ho ba nyame asem ye nkwa na eye no kware na tu ne si di waja ne wonnani eja eye tire eja eye nkwa ade bia baabi a ne tifi no eho hia yie eto de bi ohonum na ade bi u behu sade na ye fefefe na ye kamfo ade no ye gigi ade no so but baabi ade ni ti wono na ye bu ade na ni ntia basade bi oho na ye ne sa ade no entumi nkwa wieye ekodu baabi na apem but ade a etumi dimu ne kototen ye ade a ye kamfo na ade no nso hwehwe ne ti na de ani die ma eti no se ne etie ejanom ye tire ti na bible say ye ni woni na ye nkwa na aware e wasase we so enu nti se ne aye ken e bia nyame aye wa dom wa peja wa ye kese but wo mfa waja enye hwe wo didija waja ubu waja enimtia papa ayana eya enemrantie ne mmaba wanum bi wo honom a naja kura ompese obeyi na kire se mejani because of baby a wadu ninti and se waye waja yi a adenti na wuntumi nyine nkire de enti a wuntumi nyi waja enkire ni nyina ne se wudidija waja wonye waja yi na baby a wutifi o source efi baby de wabeyi ni nyina ne oma wo fi ni mu baaye ye wo se no wo se de wo se no wa nye ne yie na wo ye wo yie a entwa yie ti na no pa ebra bosumi ye ajanom bosumi ye nkaka ye ho na ye nko ye chi nioma bi a enda yie ye mfa ntu yie wo ye janom abrabom onga setenam ye yie ni afri so ye ni apaso no ye stress nyame asem se ye ni wonni na ma ye nkwa na aware ade a etene onyame gitum nti ye stress se ye gya ho ato ho a ye nko ye ho yie ye nko di honi na emma enhira efi ho no etumi aka ma ye tumi yakwan so aye ye njojo na ye enhira so erade enhira ye nyina atefo ha Adom 106.3 FM Adom Ahengua na nim dwumadi di kan de bro Auntie Mary na one ye ekasa yi di waja ene wonani Ephesians 6 verse 1 na ye chirichiri mba wasi di waja ene wonani 2 no kan yi na ewo hia ye papa eka je ni no first bia every bia ye ka che de ye ja na ye ja wo di na ja ye se ye ka ja no ze be hunu si woni ho kofi buadi ni ho ka me yo ye na me kai adwa oh de wonu wanya was it what did that change in nkasa oh man just the crowd oh man me dey che what did that change in nkasa 105 ese me kasa e de kakra bi no okoye na de ese me kasa me ni aja nkasa enyame aye bia ma meja tise me ni esi ajanka bia ajanka ba bi ajanka adwa papa ohoye nyame adom ami hia oba no ayi ho asere me fa asema mi zi so mami asoma me na me koto ayi na mzi wo ba habi sa papa ever no sa wa chi bi no yes yego
Yo, me da senya me sia papa Bishop Mama Monica ene so for mama adwoa papa masam papa Mama Monica hey ene na sa nyamisra etiefo so nyina eja eye ohwefo ona hwefie ona tudin enti eja na tudin enti ubenye din a eyeja ubenye din a eyeja ubenye din be frɛ wo eyeja mama kan se mo yansa na wato aso wo kan sa obey na eyeja no du kai se me wo nya metiase na ede me na mam papa na Jesus so de ono me tran ye na ntete ne adem so me no metu me kwa papa kan se o se friends them so me metu me why was and was he why no so no betu no and am so me na me de akra metu no se da bi o ye me na was me chire nipa kura so de to no ti fa kura de ka to me eh ti me van to no and am si mate o cheuni abodi mfiti ase be ma na tutu ye ja tudin eja na tudin ohwefo na tudin sa enti uyo ohwefo bia una otudin enti se awurade ayi wadom na waba asase so na wanya eja mo atudin a waseda ye de mo awurade nyo bia na onyo eja ma na tudin se din da osusu ye tumi esa ye nyonyam ye tumi enti wonam ne ya boldin adwede wa obi na ato medane mani afwe sedie obi ya to frɛ sɛ enti eja ho hia nwan wasa nura na me pomenum sɛ ye besim nura me frɛ me mama me tenase na niom papa aye me won wasa nde yakob me kani na papa we awurade ye madom na munye baabi se mamu ndidin nye den inja ne da mun ka papa no koma nye den ento na yem boso ye ja ye ka ja papa ono so ye den o ka ho bi enti aye me won wasa nde ye ba no pe ba ya kofa sa asem enti eja na tutu din eja yo hwefo eja na hwefie se fie be ye yu asomdue be bo bibia mu eja eja na hwefie ene mama asomdue ba aniji ababa eyeja enti eja de ye ni ne ho agoro oja nyoma okofa eba no de abeja ho no okofa ba no de abeja ho no ko enti eja ho hia enti mesra wo papa fa ni die ye den mano ona tu din ona ni din da so me de ya fa say agres budu bruce ba me ware ya na ye yisadi no ya de sesua ye den me din na me de pa sa ede pa me papa din ede nanso wo ware nti wo se side din ede bibi nanso abeya ja ede ni din ede atom so enti mema ho hia o mema ho hia eja ho hia enti se wo ye wo ho a wo papa te se dien fa ni die ma no ono na awurade fa no so mo ba asase so ono na mo wo nya din a na ye fro se osofo Ofori Attah eja na de maaye senia daano ne yekoye na sana na mu ye tese eja ehuhia eja huhia enti wo eja ma eni die nya dan emra no bi na no a waka sam papa ede e akero sase de bia meka me papa etiase edubu sumi a me didwa na me de akoma no dakro me wi am se papa me ko se jana ho awurade nsra wano awu awurade 3 times na me go say agi papa ya kan sempa dem sa sama no na me de adwuma na anu ya bi so na me didi enti eno wa kan okay nso ayeden aye adwuma enti eja na num ye den e won sira enti o papa o te se dien kotokoto no umbi na anu ye den enka bibi ntrew na abemu ama no wada tia ye den aye emesum enkan samu enye entrew papa na papa mie na no nka samu a edi sum be den ebebro eja ho hia da wasenya me nsira mesum da ase ai abisia eja ene ye kan se me se eja akro no eja ekro no ujamade okoba no de ebeja no ko eja akro no ujamade
tinye din na da so na ja no jade na yes yeni ye jeni yeni ja no yeni condition bi any say and wo hwe me anaso wa hwe me and wo de me ku school anaso am fan ku school and na there be so for can be say for the fact that odu ba wiase no odu ba wiase no fa ni die no obuo ma no yes oye ja oye source na so ma me so oye head and odifo ba so say oja na to din and the Bible says, "Oh, covering, housebound. Can you? Can I wait? And it was house, house band, sir. The man covering. Kataso. And in pentamum fritz kataso no. Ye. It was if any dear man who didn't kataso no. For oponi dear man. I was saying, as it source a head covering the one who gives you a name. You have upon the two dianki nimo. Kana was yes, sister no yes. Away. Oh, hence we did. The friend of Kofi Buedi. Let's say, Yamaudin. Yahu Fakon free. A ja. I was here. And yet, if you're not to see, Obinium, a jatiasan come a didier. Didier, said they now pay adia or ye. So for one say, Papa no be but to yema, Ubia, and a dining or course, who then ye Joseph one echo. So for me, Papa, or ye, human, man who's to 3G. Dabby, man who's to Kai, man who say a can say, man who, on one say in a channel, will no fridge monsieur. Or no that. On one who that, and your coolano, your poom. At the same fridge for the fridge, ye two fridge in a car, ye should be. Yeah, ye should be. Ye, the meeting, me never beat him. With the team, would the one with a bob pot to some ground to hay. Not to me, dear Bob Crane, also. Papa, na and ye be that. But the be a conho, you know, yen say, maybe be a conama conho. Mrs. Shrami, or the Satum so. Yamin Shawson. Nyamembo by Yaminyo Kessie. Say no enemy here. I'm small by moon. I'm co. Now we call ye, I wouldn't be. Man, ye be. And once I'm cosa. Tis a woo beer. Tidini, a ye. A ye. So for young Jano, a Jano, oh, ye can't. A ja, a wunyami shuni, mudi and dear was a woody papa no. Unyami suwin. Yamisu To or no the mawo. Yami born is sending suba in any session. Etia colabia was a So was that opa pesu and our the bars as so. And into so when new papenia, when Yamini, when new one casa subscribe become because if it's true neighbor, into make us a beer or be cried to say, make us any poor food because papa and bonny. well 10 years Okay, that beat you and new quite say banners at you. A janumu war and there may be a beer no car a year juma. Bien no car sem say your papa say your bonny a year juma. Yen shen noa, some more cafani maho. So no, yen Jacob. A choir of cafani. Emmanuel was a moment in Chilem. Was a moment in Germany, Bessie. Just a Yamishu on the moon. Yamisu, one ma won't die, one ma won't she. But then someone will cry and Janisu at the Maye. At the Maye. Oh no, my bone was. Me born what? Me born what? Me born when your mark as one movie. Says Suno or the Maye. Or the Maye. But who's what tennis I cry? And I make second. And Rami, I say, Kofi 1 tennis and come that. So, bombing. When will be uncle, when will be uncle, who will be on the corner? Or your peace, if you will be a peace.
anti abusia agya no sɛ de sɔfo ka no nyame sunsum wɔ ne mu ɛno nti na wo sɛ wode obuo ne die ma no anti Mary papa kakra meka ka ho sɛ agya yɛ kwankyerɛfoɔ ɛnyɛ kakra o agya yɛ deɛ ɔyɛ kwankyerɛfoɔ bisa ɔno ne susu die a wabɛto agya yɛ kwankyerɛfoɔ ɔyɛ kwankyerɛfoɔ Adom FM. agya yɛ kwankyerɛfoɔ ɛno nti na nyame se yɛndi wɔn because obi a ɔkyerɛ wo kwan na wondi ne ni wobɛtɔ esum mu efisɛ sɛ ne nada ɛka no nyame su wɔ ne mu ɛno nti ne so ɔno na wonim no ɔno na ɛkyerɛ wo kwan na obi a wakyerɛ wo kwan adeɛ a ɛyɛ ne sɛ papa yɛsɛ ɔmo ka bibi sɛ obi tru wo kɔhwɛ nkwa entru no kɔhwɛ obi a wakyerɛ wo kwan ama watumi agyina wanamɔ nso ɛkwan ni mu osum ɛkwan ni mu ɔtoro na watumi agyegye wo taataa kosi kwan pa so ama watumi agyina wanamɔ nso na wogyae saa nipa wobɛtɔ fam efisɛ ɔno na akora wo mu akyerɛ wo kwan ama ɛnɛ wagyina wanamɔ nso nti yɛsrɛ etiefo a etie yɛn ebia wobɛfeel sɛ wo papa wankosi baabi a ɛyɛ sɛ osi ɔde wo si but kakra mɛka kyerɛ wo sɛ deɛ onyame ɛpɛ sɛ ɔde wo ɛba no na ɔde wo fi ne mu aba wawie botaeɛ no ne sɛ ɔde wo aba owia wei ase nea wayɛ wo biara ɛnka ho to ɛnogu ne hunu sɛ wagya ɔno na akyerɛ wo kwan ama wabɛdu baabi a wadu ɛno nti adeɛ baako ada biara yɛ a meka ne sɛ obi wɔ hɔ sɛ wei ayɛ me bɔne nti me nso so mɛyɛ ne bi ahyɛ anan mu daabi aretɔ wɔ Awurade nsɛm nsɛ obi ayɛ ɔbɔne na sɛ wo nso so wode bɔne tua ne ka onyame ba a ɔbɛka sɛ bɔne a obi yɛ wo nti na wo nso so wode bɔne atua ne ka nti ɔbɛmo wa mo ana daabi deɛ onipa guo biara otwa ɛno nti mepaakyɛ ɛnhwɛ deɛ agya na nka wo wakoma mu fuu sɛ ɛyɛ sɛ ɔde wo kɔsi a wamfa wankɔsi no wɔde waba wakyerɛ wo kwan watumi agyina wanamɔ nso nti mesrɛ wo nea kɔɔ so nea ankɔ yie ne nyinaa tugu na da ne w'ani kyerɛ w'agya na yɛ ne yie Bible sɛ di ne ni yɛka sɛ obi di obi ni a ɔde ne nsɛm yɛ adwuma ɔdane n'ani kyerɛ no ɔmma nipa ne nda dagya ne ho ɛnda so ti yɛsrɛ tiefoɔ anɔpa yi ɛberɛ a ɛyɛ bosome a ɛyɛ yɛgyanom bosome yɛntoto yɛakwan yie yɛntoto yɛ nneɔma yie na yɛakwankyerɛfoɔ mo yɛ yɛgyanom no yɛndane yɛn ɛnkyerɛ wɔn sɛ nneɔma bi nna yie yɛnyɛ wɔn yie a yɛni wɔn ni a yɛmfa anidie ɛma wɔn na yɛntoto nneɔma ɛtɔda bi wɔ hɔ a nneɔma bi wɔ hɔ a yɛde apraa akyɛ a nkae sɛ yɛnsa etumi ka ne nyinaa yɛ yɛni a yɛyie fi yɛgyanom so nti yɛndane yɛni ɛnkɔ back tete atempɔn no yɛnkɔfa so na yɛnya ahomegye ama yɛn kra Awurade nhyira yɛn Agnes fiewi agya yɛ wodaakye han wodaakye kanea agya yɛ na bebre wɔ ne ho paa gye sɛ wolusu anyɛ wo ansa na wobɛkɔ so bɛyɛ nyinaa obi akura no nti sɛ wo papa yɛ wade kora wode fɔdo bi ma no na ɔmbi na no nka biribi na ne daakye wo daakye no yɛ den mmerɛ mu kɔyi nsoma nkɔyie ma wo nti yɛkɔ a yɛbɛn nyinaa yɛ daakye kora yɛ papa no ɔsɔ ɔmo num kasa na ma yɛ den yɛde kɔ yɛ anim ɔmo na ɛhwɛ yɛn sɛ yɛbɛyɛ yie o yɛbɛkɔ yɛ anim o sɛ yɛbɛ abrabɔ na yɛbɛbɔ mara kɔ anim o as nyina woyi nyame firi wo a ɛyɛ papa na yɛ den ɛwɔ hɔ enti ɔmo ne yɛ daakye han te mesrɛ yɛn yi nneɛma bi a mistake bi a yɛ papa yɛ den ayɛ mfiri yɛn mu na yɛn bɛn no ɔmo bi ɔmo no a ɔmo aka bibi papa bi ayɛ den akyerɛ yɛn na yɛ daakye ayɛ den ayɛ fama yɛn na mɛtumi aka no wo daakye han ne wo papa nti mesɛ mu na nimtia na esum kabi nya den ento okwan nyame nhyira bibia so for you sema ye kan say
di wajani di wajani tie nasem se ka obi di na jani a o tie nasem ya eduru brebi a yenka se agya no mu nyina ye ni hie na eda ne awiase ye wo papa wo ho ne wo bone wo enso agya de agya nti de ye ka kire ye tiefo ne se emfa ho ene ni ha Bible kan no afa condition bi anto se wo hwe wo ansa na wodi di wagya to said the enkura bi a wo fire no di honi se yesi obi mfa ne nsa bonkum nkire ni krom kwan so what you see eti ni ko na wo fire enti di ni se megya ni se me ye Ghana ni me ko tena America se de ya ehye me krata mu se Ghana ni mintumi nyane bronida debi enti ba bia me fire ni de edam so Ghana ni wono enti di wagya emfa anidie mo ho emfa ma wo na wo ye no we nye nipa ne kan yo eye wo Nyankopon asem a o ka kire ye eninti no se o papa ye bibi ne se wanti a na wo ye no otherwise na wo tua ne ka eye wo Nyankopon na wo sori etia na onyame asem so na wo tie tua onyame asem a wahye o se na we ni emra no no papa o se na we ni emra no so no we na obetna sase so ai dai a check emra no mu di kan no eninti ena no pay agyanom ye mama mo ye di kan mama mo in advance yes papa we enye yize o edu bebia anajo pa nipa nipa omada hate no by 2 no sorry by 1 no sorry no frase na wo hwehwehwe wo the last person I would that make sure say everything is in order if you be kosua enamajanom ade be chimma bedidia ifre janom enti enne Father's Day enye towro ni epe oze nya de yesu pizza ni bi ni oze nya de enye towro wo ya ka no ha de ni na chiro oze ya ka no be ka se ka towro to bana fa ko se de ni towro se tawo na ye kai enti o sia towro no ye ne towro ni epe akope chukutu bi dia maya pe cha ka da bi ka no so ye tre bi ye twi bi ye all right awusia so ma am shira wunyina o kire be to aso ne ahwe agya no ahodo ayewo awusia ye de wusi ha sei ya ka kire se busum we sei no ena ye 1st June aye mema busumi agya no busumi ye kire wo de oso ye no wo yi ade shira bebrew Ghana ha ye wagya ba akopɛ woni wu party enti nka na we party e wagya ba akopɛ agya mahama agya atidanka wo papa ya chiao all right abusia ye do see anapa wote sofo 7 Johnson Agyekum kan as your of bars of Mame Mary Agyekum CEO in his own time ventures you feel koton de you aton nyamiasem awi koton bag ni nasifo bag ma de mema de koton otem kan no to balance your life like that for ba ajwa ajiwa Agnes and brother Dindi Sasu yamishira mu nyina oze ai Bruce so cast your burdens upon him, he cares, and lay your worries at his feet, at the feet of the cross of the King. And Yahweh, whoa, and Yahweh, whoa. Moba Facebook ina nyamisha papa father yay Kofi Buedi Radio France wate sukura wo mkura me penongwa ja kwan o kire kwan wo yen kataso wo ye kania wo ya sumdwe I wish I'm doing I'm doing Ofori Attah. We had much never be trust. So me nyina. Me wasi ha. Bye. Me wasi ya. But me tie wo pa. Meda
me maame akudawisa kusha nyame chaase awa plako misha ketuwa no start so tie o na yesori ahomache a the first